Yo, abusuafo enenso yehwe na yeni nkomo kakra mfa. Menua osei kofi na asem wa bebu da bia meka se asantefo emema na edu obi ato osei no. Oni abrofudin bia se woni osei kwame a, odi osei ya, oni osei kwaku a, odi osei kofi. Enti bia obi a odi osei bia oni abrofudin. Yo menua wabusa enchiremu afa busua ene Ntɔn anse de obu se nyina obi ante ase se eya Akanfoɔ nko a na ye wabusua a ene Ntɔn wono mama ka ne nka ho enti ebi a obi adwen be ne se ebia na ode ne ho ba betutue meka se ayankufo bi a ne ye hia na ye busa se de obi abusua se busua na ye okɔ na asene abretuo oyokɔ ne de keka ho na ebu uja mfotuo di ono so pese o ka bebu sanso oba busua ba o se ne bo na ntwie na so oba Akanfoɔ yebusua mu a abusua no eye nwotwe na abusua no yebokofo yebo no enafam nti se me metiwe me yekɔ nani enti menya akɔ nani free me maame abusua mu aha me na efam na menya akɔ nani free na eba Ntɔn a ye Montɔn mabusuafo no mo amudi machi amusua de a me ma mo ate ase se so obi fra busa se obɔ Ntɔn ben a menka nchen se wo ye ko na nua na aduanani Ntɔn ye mo ye dware Ntɔn so ate ase na Ntɔn so ye de enya free ye jafam na Ntɔn no so osua de o school a ye tworo na ebi se ntoro anase Ntɔn sa na omo ka no Ntɔn no ye dumienu na eye asu a yen agyanom le dware yɛno ne sunsum a agya ɛwɔ a wɔde kata ne maso sɛ de Akanfoɔ didie ɛteɛ no etiba Ntɔn dumienu no a yɛna yɛbɔ ebidin sɛ yɛpai afase a na bosom pra wada firi sɛ bosom pra no nso ka Ntɔn no ho na Ntɔn bia so wɔ n'akyi wade eti bosom prafoɔ ni afase enti mpani de bɛna to sɛ yɛpai afase a na bosom pra wada eti Ntɔn no bi ne bosom ayensu bosom pra bosom twen bosom sika bosom konsi ene bosom ahodo a aka no ma memfa de aka ne friji na o mefa ni nyina akire mese maka che se bedu ba bi no boba consultation betu eskanti we de ma menya so ahu na sa bosom no omo ne ensu a nananom a ye gyan mu dware eti omo na ya na tetene yi da koma wom na omatena fie onko ba bia ba ma na wadware asuo no ebi ho a omo ni ensuo a eye odoma koma ensuo ni bi se bia ye bosom afram bosom otwe ana bosom ayensu omo ni bi na emo bi a ono no de no eye de nipa tena ase a oye ye nti bi omo dware adukuro mu nsuo aha nti ono otimi kwese sansuo ni si wo na eduru ni da wadware saa nkrofo ni nyina wo wan akyiwade ti se oba bi kɔware bɛma na bɛma bi bɛware oba bi di ne kɔ a ɔmane hu bosom kro a odware na waka kyerɛ ne ma ne sɛ ye mosi ana mogya na akyiwade ni akyekyede obi wo hɔ no mo a wɔyɛ sɔfo panin pa minim no nanso ade ye ka kyerɛ sɛ na gya akyiwade no ɔmfa na no ɔmfa bi nka na no bɛpem ne esan sɛ ɛyade a efiri nagya akyiri ɛbɔ ne ho ban saa niema we nyina yɛ tetefoɔ niema na gidi ɔmfa so a ɔmode ɛbɔ ɔmbra na ɔmde tena ase a na ɔmasum dwu ɔmo niema nyina akɔyie ma wɔm etitumi wɔ Ntɔn mu ɛsene abusua so ate ase enti kasefoa Ntɔn no a otworo ma me nua sɛ ɛkyerɛ sɛ yɛ Ntɔn so ate ase na emom yɛ mmɔ Ntɔn na emom yɛ dware Ntɔn saa na ɛwɔ sɛ obi ate ne ho ase abusua na yɛbɔ na yɛbɔ bibia ɛyekuo entini yɛse ɛkade oni ntoma nko a kada bia na yɛbɔ asafo eti so obi bu bɛ ne kyerɛ sɛ ɛkade oni ntoma nko a na yɛgura asafo anya no korɛ yɛbɔ asafo yɛbɔ abusua yɛdo ntina mpanyin se abusua ɛntisa da asafo na wagyae akɔbɔ obi deɛ wɔn sɛ de kasa na tie kasa obi bɔ ade a etimi ba sɛ ɔbɔ twene yɛ ɔbɔ ana nipa dɔm abɔ mu ɛyɛ adeɛ nso ɔmo bɔ
enti bi timi ka sɛ moyɛ mmɔbɔmfoɔ so nse de asɛm ne teɛ aha nti nsonson ɛbɔ ntɔn ɛne nsonson ɛwɔ abusua mu no ana maba abɛkyerɛw nsɛm no yɛntimi nka ne nyina wɔ ha ti di aka no mo nso mu debate wɔ fie sɛm wɔ nananom ne mpanimfoɔ mo musa wɔn na mo nyi bi nsɔme deɛ no so we deɛ wɔ wani tua dada ɛyɛ pia o